Otec FM 102.9 Yasutiebio Waradinasi Akumenyina mrasi na obeye ohun sentreni Waradinasi Order for Christ Asumdwe encounter Radinayasi and amene watene may the Reverend Father Joseph Mary James Opokuwari. Any DMO me chams of Pompeni most Reverend Gabriel Justice ya wanocho Kumasi Catholic Asoriso na macha na be tree very Reverend Father Louise to form chia unyameba minu edie shia ewon enan asie. Enen koma mini wudi Sahara Radio Birmingham ewo UK. Efa yen komodie na enen koma mini wudi matuni din the effects of divine obedience. Effects of divine obedience. Ensunsuanswa anadi free sutia yema onyankopon ano asem mu. Yebom paye wejano ene obano ene onkronkron di mu enye ho. Yeda wase osoro hene nyametumfo wa osoro ya otena bia na asase ya onaso ntiaso. Asase ne na deduduo nyina ya wo nyame tiasefo tumfo odia enipa emwanoma ensuwa enua ena hodo bosomia hodo na wotwe hodo emmere nyina ehyewase maya domo a yebetimi ede ye ho abatawa no asem no atemudie na ma obra kwantuo yimom obra kon yimom wonnam adom so ama ye dinim yibisa o Christ iradimu ono no ene okronkron tiase di hinimra eni awieye enye ho ejano ene obano ene okronkron di mu enye ho. The effects of divine obedience. And penisi obosomo a wane obetena wo chew ne chiwade. Obosomo a wodowo na wabɔ ne tirimu aye na adwene se wone wo benante. Wo akire wade a wompe. Imprepi ya enipa fa ne se nyame som eden. No kre ena form free se onipa kra fa nipadua ne nam obra yi mu asase so na ode adi dwuma ma onyame a onkura honam wo ye honhom nti edane sebo a so onipa de honam edi honhom dwuma na ode di dwuma ma na kane sunsuma na ne kra enam apam bi eda woni nyankopon entamu a eyede ya enafom fi se hwe o ebra wo kire nipadua ne komo no ede hwehwe honhom ade no okra ne nya ahodene intima niema mienu we bedane atamfo ebra okra ne ho ye den no na nipadua no nso gisa wotete ne kakra ebe ye den enna eniema ayefo enyefo saa nenso sabi mpreduasa senkamfaso enni eniema pa wonipa ede ne bra di nipadua eyema ne kane crash odman kuma ni monyam onya so mfaso obrechi a enka ye nha ye ho ko bia ha ne ho ene enka di obi ye nyina na nka obi si obi besie futufra ne nyina na futu afra ne nemmu nenso nam se empati asefo asase isu bibi wo baabi na niema bi si mre foforo bi nti no ehia se eya onipa asase a utu na esi so de ye ne dia emre bi ye wo ho eya tie na dwene ho mpre no na mamwasetene mu ayasomwe nti be pia asase so obi amfa asase a mawi asimu obi amfa bibia mawi asimu de wose ye ne dia se ye ne dia na mpani se dia de wo no odi bonkum na agie na nso enyina nkamfu ano odumankoma nyankopon hyehyɛ mra kyenkyene bia mfa ma nipa mesi ne mra du ne mra kesie du odi ma nipa no ensia ye onipa ne yonko nipa ntem asetena pa edi asomdwe beba na ama nyame asomu adwo no se nyame asomu dwo no a yebetimi aye nan na aka no se yeni aye asomu dwo ye wasase su na memra nsia na enan na aka no ebeboa ma yeni nyame ntem asomdwe aba. That is all. Nenso ya na ebi fa ne se nyame som aye dendenden nyame de mra hye nipa kon nyame mfa mra hye obi a kon wo nyame de mra bokwan ma nipa se onfa so emfa na somdwe. Mene wo hwe enema nsia bi
ɛfa sɛdeɛ enipa esi di onyankopɔn asɛm so a ewie no na sɛ nipa busu a ewie no dedi kan mefa Adam onipa a odi kan na deɛ bi a wɔyɛɛ ɛho nsunsuansoɔ nti firi abɔdeɛ mfitiaseɛ onyankopɔn ɛbɛma nipa ehunu sɛ nipa ɛntie n'asɛm a wokɔ soro ba fam enwie wuye. Genesis chapter 3 onyankopɔn bɛka kyerɛ Adam sɛ Adama man onipa sɛ enni kwan sɛ saa abawi aduaba wi wudi bi. It's just a matter of obedience. Ne sɛ asɛm a onyankopɔn aka no onipa Adama ubedi so. Nanso Adama entimi edi so. Onipa entimi eni so. Wasi sɛ deɛ mekyerɛ wei ɛda a ubebu so no ubewu. Ampa nso onipa entimi nni so enti ubewu. Na aka no ɛne n'asefoɔ. Na Adama ana Adam wahwere ɔne Nyankopɔn ntam ayɔnkoyɛ. Dibira no wɔwɔ ebefiri ne nsa. Gyinabira no wɔwɔ ebefiri ne nsa. Yɛbɛpam na firi Eden bia a ɛyɛ anigyeɛ bia no yɛbɛpam na firi hɔ. Afei atenka obenya no wonimu ne sɛ wɔnam aniwuo mu asi ne trase wɔ awerɛhuo mu. Afei ne kra bɛyɛ sɛ ne nkwa na so utwa. Afei nipadua ne ntimi ni dwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ bio. Afei na sɛ ɔkɔ fam kɔpem sɛ obɛkɔ asase yam. The act of disobedience, the effect of disobedience. When tie nyame asɛm ɔfa ɔdo ane kwan na yɛkenkan sɛ yɛ a ɛyɛ a na yɛde sua biribi mpanisi ahono bi pɛnti na aboa serewa wɔgye ne baagoro a na wɔyi n'ani ato nkyɛn na edua a anansi tena aseɛ edi wuiɛ no edua a anansi wodi wuiɛ no eduaba wodi wuiɛ no ntekuma ntena si ntonko wɔn ntena si ntonko. Abraham was obedient to God and merited divine favors. Abraham, the friend of God, was obedient to him, to God, and merited divine favors. Abraham, onyankopon adamfo no, asɛm onyankopon hyɛ n'ase ɔka kyerɛ no odi so na onyankopon anim watom. Odofo asase so adeɛ baako a wɔn nsa ka wunya ɛba wafa wuhuna wura mu a okra abobɛtɔ ne yam asase so ɛne ɔbrachi ɛne sɛ ubenyi onyame anim adom, the favor of God. Odofo so onyame anim tie edi wachi a ɛmfa ho ne ade ebisi ɛmfa ho ne nipa mpempem wɔse hwɛ apem bɛtɔ nifa na ɔpidu atotɔ obonkum wo de enka no wani wo de bɛhwɛ abɔnefoɔ de bɔnyɛfoɔ aketua ɛdi entra efiri sɛ onyankopɔn na ne di wachi ɛmfa ho si yɛbɛsum wɔ se ɔbɛhye n'abɔfoɔ ama sɛ wɔn kora wɔ ne nsa so ɛdi entia efiri sɛ asɛm a ɔne wɔ kaayɛ no wote n'ase apam a ɔne woyɛɛyɛ no wodi so. Genesis 8:12 Genesis chapter 12 Ebre nyame frɛ Abraham no ɔfrɛ ne sɛ Abram a wɔnim hwee wɔnim nyame. Abram ane honte abosonsom adware no wɔsi firi asase wei so kɔ asase a mɛkyerɛ wɔn so, and that was obedience. Odi so ne ba bɛyɛ esutie ɛne gidie ɛde ma Abram. Afei wɔde ne kɔɔyɛ no onyame enyan ne mu da empo bre akomo bɛba onyame bɛkyerɛ ne de obedie. Ebre akomo bɛba no onyankopɔn bɛma Abraham enya ne ho. Wɔde ne betu kwan akɔ nkronkro aman a ɛyɛ titire mu na ɔbɛkɔ akɔtena. Ahemfo bɛkyɛ ne nneɛma. Enye nwanwa firi so wɔse ɔhene akoma da ne nsam na baabi a ɔpɛ ne okyim de toɔ mebusɛ metie aduonu baako. Enti sɛ onipa di onyankopɔn ano asɛm so a ɛnyɛ abususɛm, ɛnyɛ nhyɛsoɔ, ɛnyɛ nkoasom,
nyame som nyɛ nkwasom ɛne ɛne nyi nyame na yɛsom no ebia de bibi foforo bi ne edi akyiri menyini bia na menhunu menkyɛ asase so meninim deɛ bia saa na menihunu bia saa deɛ nanso emmerɛ kakra madi no wɔ asase yi so kakra manni kurotwa wisi ahunu ɛne kakra mekra afa mu mesua sɛ onyankopɔn ne nipa nsan ɛmfa nneɛma ɛnkyekyere ne kuntan daabi ɔbɔ kwan mmom ma wo na sɛ wofa saa kwan ne so a ɛma wote wo ho ɛfiri ewiase nkyekyeredeɛ ho na ɔkra anya na fa ahodie na ama nipadua no nso anya asomdwoeɛ nti mekasa bi mu mekae that innocence is always peaceful. When you are innocent, sɛ wotie nyame ano asɛm na wodi so a wohu ni asɛm na sɛ wohu ni asɛm a onyame bɔ asomdwoeɛ ma wo ɛmfa wo ne sɛ bio ɛgya a nnipa bɛto atwa wo ho ahyia ɛmfa wo ne amena wodo ɛbɛtutu no mɔnkyemɔnka wodo a ɔbra de wobɛfa mu. Your soul will always be at peace once it is in the state of innocence. Sɛ wo kra ɛhu ni asɛm a ɛmfa wo ne deɛ nnipa bɛyɛ enti ahometie a ɛbɛba Abraham asase soɔ na setena mu nyinaa na nakɔma ɛda bɔkɔɔ firi sɛ woyɛ obi a na wotie nyame asɛm wei mu na ɔmonya nhwɛsoɔ ma yɛi mene wo na yɛnsua na yɛnam saa yɛ so afa yɛ ho adi deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa mfato ho ɛtɔ so mmiɛnsa ɛfa nsunsuanso a onipa tie onyame ano asɛm anaa obusu a ɛba n'abrabɔ mu. Moses, the servant of God, responded to divine obedience and realized the glory of his destiny. Moses, the servant of God, responded to divine obedience and realized the glory of his destiny. Okay, kind. Exodus 18:3. Onyankopɔn bɛfrɛ Moses ɛwɔ serɛ so. No waka kyerɛ ne sɛ mesoma wakɔ Misrim. Na Moses nim sɛ Misrim yɛ baabi a ɛni kwan sɛ wɔkɔ ɛfiri sɛ na wɔwɔ asɛm da hɔ. Na wabɔ musuo wɔ hɔ. Na wakum nipa wadi ewu a yɛpɛ n'aku no. Enti n'akyi paa deɛ Moses akyi na ade pa biara ni hɔ. Ɔmu sɛ ɔne ɛwɔ no deɛ nanso no wadwane. Nanso Onyankopɔn bɛka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ. Ɔnsan kɔ kuro ni so. Ne nyame hwehwɛ sɛ Moses ebedi asɛm a ɔno nyame aka no so. Afei Moses bɛhyɛ aseɛ ayiyi ne ho ano. Wɔsi Nyankopɔn minim kasa mehoro so. Wɔsi kɔ mesiesie wo nua Aaron. Ɔbɛkasa ama wo. Mekɔ wan hɔ sɛ mekɔ Faro hɔ. Ish. Faro yi a yɛsi wɔpɛ me akumi. Ayɛ hɔ a na mesan de wo kro. All you need is to obey what I, the Lord God, tell you. Die hia ne sɛ asɛm a me Awurade Nyankopɔn meka kyerɛ wo no wobɛdi so. Onyame de saa Moses ya bɛkɔ akɔhuru Faro bo. Ɛberɛ a Moses bɛma ne ho kwan no obɛdi onyame ano asɛm so no onyame mpo nkae sɛ wadi awu. Ɛfiri ansa na Moses nyame ba bɛfrɛ no wɔsi edua a Moses hu sɛ ɛɛdɛre no na asase no ne egya no efiri edua ne hyɛ asase no na egya ne ɛɛdɛre nti nyame bɛka kyerɛ Moses wɔsi yunemu mpaboa efiri sɛ asase a wogyina so no yɛ asase kronkron nti Moses yi a wɔyi ne nan de ne nam ro mu asi asase ne so no onyame nam ne gya no so bɛte ne kra ho ɛwɔ abra Moses mpo nim efiri sɛ onyame frɛ nipa a wonim deɛ ɔde ne bɛyɛ wonim deɛ ɔyɛ de wɔ ne ho ansa na wɔde ne tu anamɔ no enti wɔfrɛ wa a wɔfrɛ me no wonim deɛ wayɛ no wɔ ahintaeɛ mu ama me ne wɔ deɛ hia ne sɛ yɛbɛdi n'asɛm so na yɛnyi yɛ adwene firi yɛ nipa bɛka ɛne deɛ nipa bɛyɛ so. Forget about what people are saying. Forget about the schemes of people. Nkurɔfoɔ pa a wɔbɔ no wɔ ho onyame frɛ wa a wonim sɛ woyɛ mogya ɛne honam wonim sɛ woyɛ mfuturo ɛne nso deɛ hia ne sɛ deɛ ɔbɛka no wobɛyɛ. Ne gyae deɛ aka ma no leave the rest to him. Gyae deɛ aka ma Nyankopɔn. Nokorɛ Moses etie onyame ano asɛm na ne nkwa na nyinaa mu de besi nnɛ animuonyam a ɔdom ankoma Nyankopɔn de maa Moses no Israel edikanfo mu no editwam. 102.9
a very humble servant of God. Or bread no one sit nyame asem. Na emre kunini a Israel ede hwahwa ne ho no wonu na nyame di gya no. Odi sin so wode ma no. Nukura mu pa de eye Moses ene to Israel fapem. Nukura mu pa de ochichiri Israel ankasa eye Moses. Yesu se nyame frɛ no na ɔsoma no na nka wankwa. Di nyame kae na nka wantia. Enka sɛ animonyam no ehwere no. Fi sɛ ni bɔbea mu ni hyebre mu no na wɔyɛ obi a ɔyɛ gyefo. Wɔyɛ obi a ɔde ne bɛto fapem ama ɔman kɛseɛ, ɔman afebɔɔ. Enkemfua. Deɛ tɔso 9. Pharaoh resisted God and perished. He disobeyed God and perished. Pharaoh was in a con ewu nyame ano asɛm so. Obu nyame ano asɛm so. Wɔyɛ nyame so asobrakyɛ. Na hu nsunsuansoɔ ne sɛ wɔyirae wo huna amane. Eniema kɔ n'ani. Ɔtɔfo asase ɛnam so wɔ mu ahomete dɔɔso. Ɛkɔm ohia yareɛ nsɔretia. Enema bebree ɛna ɛhɛ nipa. Ebi firi ahoɔyɛ mu, ebi firi ne tan hunu mu. Hwɛ obi twe obi aboɔ so, obi ta obi ani, nanso pefe anatro do mu no, oni nyina so obia. Na me bisa sorry ma a morning devotion, morning mass. Ɛfa ahoɔyɛ bi a enkrofo bi bɛyɛ no wɔ Daniel ho. Sɛ yenye nanki yenku no. Ɛna me bisa sɛ, kafro, bisrɛ ni die kasa. Pieto ɛhyɛ asomasi no saa pieto na ɛbɛkɔ ɔbɛnten daabi. Braisia ɛbɔwɔ no saa braisia na asomasi ɛbɛkɔ no daabi. Wo abɔ oduku akɔ wachi wei so abɔ yɛ mfita ne nyinaa yɛ pɛ ɛnyɛ pɛ. Enti ɛdeɛ bɛɛ paa na ama yɛ nea yɛ ma ewiase mu asetena yɛ den ama yɛ saa. Enti sɛ wote wɔ na sɛ wonhyɛ nyame nwuna se a na ama ban botrodo asa wahwere wo deɛ. When you are not under the shadow of the Almighty, you lose genuine security. What you are buying bo? If you say nipa na one wo koba no, wo your confidence win him. This will be a hunu da yemu a, ho beka se enye ono an bi e obi foforo. Sa na beka no. Le bia na e obi foforo bi nso ana ye ono a. Di shranka odman ko be Nyankopon se, wo de hinta yemu niema dodo na hinta onipa. Obremo sumasem wodi ahinta nipa na opone won kakra to madwema osuro no na otie nasem wontiri mu. Pharaoh eti nyame so atua wantie nasem into one ne man ekwa ahohiem. De taso enum. Joshua, the servant of Moses or the servant of God, responded to the call of God and in obedience merited his favor. Joshua, the servant of God or the servant of Moses, responded to the call of God and in obedience merited his favor. The favor of God. Joshua woye nyame akoa na Moses akoa no. Wono nso tie onyame asem sɛdeɛ ni wura Moses eye no. Na wono nso anya nyame anim adom. Another strong man in the history of Israel. Odofo ye nhwe ye mre yimo. Ya sitena mu ewiase mu. Ye man yimo ebusua mu asori mu bro no so. Ye mpota mu adwumam. Ekwan ben na ye mu bi ede ye hu si wo se ye yesutia menyame na ma enhire bi ewa adwuma num na nam ye so aba. Animonyam bi ewa abusua num na nam ye so aba. Sutie ene aye diamo nipa. Obedience has become a very difficult task. Aye din pa. Nenso asase bia nam so bia wo mra ehweso. Ikro bia enam ye wo mu bia wo mra ehweso. Ye di sa mra no so ye ni so aye fa de say ya to mra na mra ne yadi.
Nanso obra pa yebo wonipa kra pa kwan a wotu akọ suru fie no emum mra enhye danye chinchin saa no den ma wonipa nti amani pa e won twetwede wa abrabom nanso ka ne kra ebinum betie nyame asem Joshua ti ba ko nyame befre Joshua wose sorry makoa Mose ewu oni obio sorry na ye den sorry ne nkrofo no muntwa Jordan enkofa asase no se Joshua ntimi ansori ankwa enko ankotwa nsuo ko ankotwa nsuo no nso anka bɔhyɛ no nka ne nsa anka nti obia wotie onyankopɔn asɛm na wodi so Jesus beka osi enhyira ani di wotie onyankopɔn asɛm na wodi so anyone who hears the words of God and obey is blessed. Ne ka se nyame ahyira wa ebro ahunya ebro sika ebro aware ebro ma ebro tumi so it is a spiritual disposition with an eternal value, an eternal effect. Such is what we call divine blessings. You can see Yankopon ahyira obi a eya ade a ebro sika sane ma no kra de se de atwamu akọ eya ade a ka okra na ho adom ni mu animonyam etim ho afebo. If you can define eternity, then you can define the effect of God's blessings that come with obedience. Si ti nyame anu asem so a yensaka de twato na me de sorry so. Daniel responded to divine obedience and was vindicated. Daniel, the servant, the prophet of God, under the reign of King Darius, still responded to God's obedience and was vindicated. Daniel beti onyame asem obedi so. Enipa be pam Daniel tiri so firi se ase waye ne ho se ontie ohene asem wotie nyame asem. Daniel chapter 6. Nanso nam se obeti onyame anu asem no nti onyankopɔn begye no. De ma Daniel ho ye de ya abranti a wo ye nanani na wo akon enti yetu afiri wukrom aba ha wo ba ha wo na ohene no ebu omai abranti wonye pani abranti enti yempe kwan bi so de nyinifiro odofo hwe saa nkrofo yi ombekwa akopam Daniel tiri so yi wo mo ye omanfo o na omo wo wansa na saa be ma Daniel we wo ba krom ho nyansa wo mu tiri mu anko hene ne hui enhunumu wo won tiri mu a nka ohene ne wo hui nenso enam se na onni na Daniel efiri ni mofrase efiri ni manmu ebe nyina wo Yesu tie ma onyame nti onyame nso be kire se onfa ne majata biase wonwe no efi se ne hu ni asem. Daniel se me hu ni asem e onyame anim me hu nso ni asem e wo hene anim enu nti ena jata ntimi anya me hwe odofo se ebeti onyame anu asem a ebefa yitire didim ebi ahyase no ntwetwe 19 twetwa ne enima be gugu yanim ase kakra nanso no kure ne be pia ye akwakodu mpomponso bi a ekire enipa nyina be hunu se onyankopɔn te ase onyame ni hwamboda onyame ngu anim ase da yemfa nyame ne yenti nasem ne be wie ye odofo onyame ya adomo a ejoada bia ena efiada bia breakfast prayers ejoada ne boy adwuma asem enho empaye obremu mpaye ye shasie no nsia 6 am ni apon 7:30 ye wie ya na obi ekwa adwuma saa nso ena efiada nso ye hwe honhom fidi ahodo ne yarewa ne nema ahodo ehe nipa eno so 1 hour 30 minutes ye wie na obi akọ ebunada ne fria no pa 8:30 ekokosi 12:31 metena ye counseling na meni nipa abompaye na ya sere rade nsem ayaresa no wogye e wo healing and deliverance session me kai wo say nennum mpaye kese a ye bo twa rade ahumobro no bra be hwe de ekoso nwanwa se na me kra menim se nipa timi bo mpaye saa na hwe nsankyereni a edi akire ye di dwuman nyina e wo ofori krom udru municipal assembly abrosan na chia ofori municipal assembly abrosan na chi e ho na Roman asore ne wo
bra na ye nyina ye nsɔre awurade ɛwɔ mpaebɔ mu nsere ne homɔborɔ wobɛtumi afrɛ me wɔ ahoma so 020 8668 304 020 8668 304 yɛbɔ mpaeɛ wɔ agya no ɛne ɔba no ɛne ɔnkronkron no din mu ɛnyɛ hɔ yɛda wase ɔsoro hene wɔn nsɛm a wɔde ma yɛ ahoɔdene wadaroma yɛmfa ntimi nni watemudie ne ɔtenene so na yɛnyɛ ɔbrɛ mu nyansafoɔ yɛbisa wɔ Christ awurade mu ɔno no ɔne wo ɛne ɔnkronkron te ase de yɛn nyame bɛfu amra ɛni awieɛ ɛnyɛ hɔ agya no ɛne ɔba no ɛne ɔnkronkron no din mu ɛnyɛ hɔ ɔdɔfo Christ asomdwie nka ho amen